me ni 1 cedi 100 wo ton kan wo ba fie ho wo ton kan no kra wa ma fie ho ba bu so me ena me bisa ye ena so wa ton kan no enya me de dan ma hai na me frɛ wa be plasta ye enya me de dan ma hai 20 million nya me na me share wunsam okay 20 million me wo no e wale no waja me dada no no se won kan kyerɛ me enti sese no ajapade na me ne na ye no onche no mfa me chefa ma me no onsum me etu akra we no ana ope girl bi ma me e wo area hwa ase ye no mu fie ben ana o ka che girl ne se girl ne mentena ope girl ne ma se wo besisi unwoma na so ba no aduane am aduane girl ne ntena enware abranti ya na se ne yire ekọ afikyire ana se ne yire ekọwo a ya na wontimi hye ne ho so ana ehọ no mente ase papa me pa twa nya no krese me kofa baba no wono wote ho no me na me kwa akofa oba ama no wono wote ho no nya me na me kwa akofa oba ama no wono anakono ne kofa ne ba oba na okofa ne ma me no eduru anwumra wone me ma no eda one room na me no oba na eda one room open ka se so ni mu bi asade we ebetimi happen na ma de nchin se ya da ma de achida 10 o'clock 12 o'clock 4 o'clock ye koni ye ba amanfo adeda no omo be sole na adwuma e wose kokko mfutambe de wo ho ne aye mo adwuma nyina awie na nya se me ho be kire no se gine sesai ayo no ana de ma me na nim na adwena e band tiri mo o ka se me ne ga na nya dai entina na me so me ne ga ne tena eti ewi ase ga no kwa ka kire wo se ade na wo ye ne be wi ase e the problem be ba na o ka kire ga ne se obi beti bia efiri wo no a 14 years ni na me ne tena ye 14 years enko fa me house girl kra na enko betua meka enti sa 14 years no obesum me na makwa akotena se no wahwe ne ma adan na asase a wo ne wo yire a waye ne ho ade tie me haye pa asase a wo ne wo yire a waye ne ho ade na mo akobo bra na mo abeto na mo di kasi dan wo so na ware no enwuye ana empoye nchemu ajapade wo so akofo ba foforo nti wo na baba be sidan foforo asi so asase so ba na nya ne de ndisi kankan ho okay asempani pa dwumadie ena sabrei waso eguso awutie ewo sompa 93.1 sompa tv fonu nyina so yema mo akwa babiem se mo akan ye ho na mo de odo abodom na yesom Ghana ni asom no sompa na yaba no so ne yaba de wo ba no anya atrase na wamanfo ebeka ya daja wada no yapaga asembi eto ya proso se ababawa akos ene kwamfrempon a sabre omowo asoroma so nkwanta na kwamfrempon ene akos abrabo okobo ye ewo pristia no hey akos sanim osanim na ano odini ye papa na kwamfrempon so yene ne kasa homa so ono so kan de obeka na mom ene no de wo yuasi wansensi sabre ne yakwa kohwede owe abrewa enkruma enya asam keto akra eno tifre obi no obi so emfre obi kwamfrempon atrase ne yire akosu so atrase opremresi akwa wokọ ne ba bi na mofra hu na wodwane hey wo kire bia du sare tentenku a ne ho afa so na no nya ya asem panipa odi ana de asem ena yekọ asoroma so nkwanta yakoba adwuma ho yakoba adwuma papa enya asam keto akra ena kwamfrempon se dabi kwamna menka meka mesumi wobika eno ti kwamfrempon owofi ha enya asam keto akra kwame memo akwa aba eja open kese ne mpom te sei ewo adom me ho ye ye beda se ye to ye nsafre so ode so yo anso aba why aya de ye papa na sabre de esanse akos wona de na asem ebedan asempani panete no ye bema ne kwan na ne nsemu a daya wada no obebo asempani pani atiefo amane no obebo no tofa na kwamfrempon atumi ayi ano kwame wofi ha enne hey kokote de babi bepam cheche ne enne kokote ade babi ebepam cheche ne akoswe mu akwaba yeja empom te sei yankopandom yede de egu ani asempani pa daya wada ye no kasai asemu a wode beda asempani pa no enne bono tofa na omanfo ntie bi me pamcho se me de masem ebedamo nti ya wada no me ba ha no musei na ne tenten ne tie nyina ni se
mene ablantie ya otimani mu your friend say me pacho kwa me frempon ya na dodo na ni mu say America ene e frɛ no enti mene ne kwehia wo Pristia kura ne e frɛ so Banaho enti mene ne kwehia ho na omaame ene do wo ho na me so me papa wo ho nom na mene ne kwehia ye na enkura abonesem ode opɛ asem eto manim na abusuan mienu nyina mpene enso ye enkura abonesem anaja ye de tenaye enti ye start ya bla abonase ye de ko dunkwa nyina wusu esamba Pristia honom ye be start galamsey kasa ne nye mu no a wone China fo ne ye adwuma satam na manto mama no 1.5 enti ode to manim say 1.5 no na adwuma e wo ho nso ye galamsey no na ade enti na wonyai ne start galamsey ne nkakra enti start galamsey no starting no na dig and wash ene ye ono sole ahomache na ono adi kan wo site honom na me ma ye aduane na me de akọ na ono etu nete na me soa na de akọ nsuo ho na ono don na me tiguso na oye wash na nkakra na de to hwibalo no ne de start ene na ablabo anim na ekọ anim nkakra na start ye ene na yetimi to land ne bi na ye na nkakra sa ostole anopa na odi kan a me sole na ma ye aduane na makọ site wo me kodura ene dig and wash no me ono ye wash no obra me nso mitime koje na ma ye wash ne saa asama American o ma minim ne wo faya ye boa wonim yi Pristia fo omutie nanago o Banaho ho omunyina anim saa asem we akire ene o ma me be ye se obetu abakumase hanom se no asi ne fie awie enti ma me ne ba no wode ne kokofo hye menene nsa enti ne yenko obi kokobo enti obi nso maye de yenye galamsey na ne enti yenye sole ahomache a ekoti koko ne kakra ne wika ye de bete ye start se ebo nso ebo na anadwo da som ene ebe ye no ndudu baako no wanyane me wose akos yenko start ne yenye kakra ne ebe kwa akotana ne de touch abobo ye moma so ene ebe bo koko na ebo no nan a na ono adi kan wo site na me nso ma ye aduane no saa ye wi a ne etu agu apaso yetugu apaso wi a wono kwa site ekwaye adwuma wo se me nso me hwe koko no ene ebe sole ahomache ni yetwi koko asra na mienu o miensa o enum o ye betwi ni nyina me ne mienu akwa wie ye wie a na ono agya me ho na ma ye aduane na me de akọ site wo na maba be hwe koko no metwi ho a ewie abo a miginam metwi ho a ye ho bibia akopem se koko no bewo na me ne mienu to da kro obi meso ye mu ye lodu koko gu baagi mu a mesoa no no nso asoa me ne atwen ene Banaho na emu twen kakra Pristia fo omutie me omu nyina anim ba bia na me ne America ne yete enti me ne betwi koko na akọ wie ye kali wi ane asa start ye galamsey ne ye yesa enti me menye me ba we na me ba ye se me ba na ma ba be wo me ne nyina na ba ye ene eja ye ba ye ebe me ba ya me be wo ye enti ye ba ye no me ne ye galamsey ne bla ye frɛ ne bla jo otie station se a me kase ne bla no ye galamsey no ne bla no ne ba ye eno oba be hu 5 bedrooms ne ye uncompleted ena ne bla ne ba no de beto ye nim se kwa me oni akos ma be hunu edan bi o enti se mo pa ena me kunu yote manimu efre me no se akos sei na me bra ba be ka enti ye nkọ ne ye nkọ hwese opa e ma me ne no ene ne bla jo otie ye ba kumase ha e ba be hwe ena o ye sa akos ba bia wo no pe ena me se an mepe ene ne wotoye ene ye hu bibia wieye ene sa akoye enti nkakra saa ena maame ne digya ye honom a me nso menye mebe ya me ne nyina ba ya me manko village obium enti o maame kura timi tena se ka se ne maame ne kokofo ni nyina sei se maame ne beka nokura ne be ya ye mikunu otemani mu kro ne na akonwafu ne maame ne timi ka se akosu free mi kokom na koko na sei enti meba ye no manko hobium ena agya me de medete eha no se me wo mebe ena me kuni eba ye oba ye ne oba behwe ye kama ena osan ekoye enti oba na wa behwe ye no okọ oba na wa behwe ye no okọ enti ehonom ena me kuni one me start entokwa me de sa menye ne so akofa mpno okọ de nye ho asem ena me ne ka na gya na wagya me ho emfie mienu nie no wono a wose wonya me wono nso a wose wompam me enti de ode beye me no mia na mekọ enti be na wotwe be miensa nie ena mekọ aboa so be bi ote no
ena me koye se de me koto ni fiewura anim na fiewura ne mfra ni misa ne se wogya me ne nkora miensa wo honom won so a won kase wogya me frɛ wa wo de an oba pa kamakoma to yemhwe ho nso yie ma me enti efiewura ne misa ne se wogya me anase wo ye meden efiewura ne so okokan wanya mu a efiewura ne kora wan frɛ me 3 days time ena me am ko ne efiewura ne se am kokan ye wanya asem bia nka nkyere me ntimi de obe ha yedan mayi mensa afrim enti be ni 2 days time ena me sa frɛ efiewura no se amene omuguso kasa ena me si yo enti 3 days time be ko 1 week ena me ko honom me ko ye na ese fiewura na tu kwan tina fiewura ne ninua ena wo ye kiosk tuwa bi wa aboa so ho maame abre wanti me duru honom na mbisa se maame na maame ye wo ha we no se woni ha wo tu kwan ena obisa me sa de na me se me de asemu dan se ya no se na ne ya wo ha no me se ninua no no mu fie no wote no na nanyankofo ene eyi papa no wofa asefo enti so waka de ne ma menkyere ofie ho no na kofa koto na nanim na de koto na nanim a na de owo no no orfre no ne naka enti me koye ko de asem no koda na ne se me kunu no watu agya me ne nkwala wo ho no enti ena me de asem na be dan so wonfre be ma nim san se ese mfie mienu nie wo a wo ma fie ho wo a wo meda enti wo misa ne ma me ene na ese so obebisa me kunu so wo misa no ena me de me fro ka asa akoye me wo hwa me kodru fia na oba ye na wo se wo kwase asembe na oba aboa so ho be kan egumani mu ase na me se ade asem na me be kan wo so ba ya ma me mre wafo no unimom so mu ye nso so mu ye dua ena abeton ma asem waton ma asem wo nkwa na me se de asem na maton me ba ya sombiem na me de ba ye me ba se unim se wugya me wunya me nso a na ye hunu kwan a ye be fa so ena ne hwa na me frɛ na me se na me pa cho me ba ya asem be na me ka che wasi ukunu kura minhu no na maame na no wa hanom se na maame ne se wahunu no waka kyense no wafa obi abaya a wone na wo miensa wotu abetena ha wonko fie na de nti hu abufo no de ba na enye se me ma frɛ na ka hwe a kyere nti asema na nan kan ya ne se de wa ba be ye kura nti oni hwe kan because wan fa buo ama no na me ye se enti me ne ka so ba fie ho kan ya ne se mebie man se mimie man no na abrantie mi kunu otimanimi wa hwemani so ama metime muma se yakobbo iboga proof na ewo animu ho no wa start me nchensen ene ogya me no ne nchensen na eku wo fa we no watu atwene ofa we no watu atwene no wafa nchensen na wo TV no so no obakeka bompa ho ofa we no watu atwene no ofa we no ayese ne abo ene wo pa me wo fa bo no watu wo se wo sralendo no mese ni nyina me ana me ye mese ni nyina no wafa bo no wato na ne mampanifo mienu no omo ye da agya ye pa cho da obepira ma da agya woti froko na oni okan froko na nkra na kope ba bi atana ene wo pa bo ni bi ni me pa cho abo na no ototo no ebi na da ho no mo no ebi bo me pa cho ebi amo me because me me enti wofa no wato ofa no wato saa ene ne agya wo ye de ono a ne ho ebeto no ene pua ofiri fie ho no na me yese da bi sene aba first aba second ebi akwane maame anim bebre ekowia se na maame ne se maka me ba no wontie masem enti akos fa kwadan wabusuafo ena me yese ne o maame aka se idi a mate ene ne mekoye ena me nso me frɛ me nkrofo na me de dan wo mo ena papa nua ba akwo wo so fulai so jani ene otu ka se so watie ne ba asem a wonfa ne ba asem nya asem wo so ono nso ba na obetie mi kunu na asem ene otu ka ene oba ye nti obeduru fie ho no ma ene wo yese ye nkwane maame ho no ene ekoye nti ekoye na maame no ese me mfra na mse me ni credit na maame de ne foma na mfra nti maame ne fra ene wo se kwame akos papa na wo ye sojani no wa ba o na wo se oni akos de asem ya to nanim ene maame na no ansi no wo se ante me yale ma kotolet sa be 3 days ni enti me ne enti me nhia na wonko me hoto me ameba ena papa ne yese da bi so akasa de a wate sibe ya wono because de obi court kra ne akogina adaka ne oso yale a wo se mo ma ne time kakra no ko treat ne ho ba nti wo se ye nko na ne hoto na obeba de a enye ye ko eno mo fro kapu na mo koye enti na nsen oba fi ho obebo me se me nchense okoye no eno no ka kire me se o papa jimifuo no papa kwase ya wono aba me na so no wanfre me no kan se jimi nkurase no ma no e na me di so ana wanfre me nti na mka chen se me yale
na kan say na me yale na me nyale o papa na ka chen say me so wagimi next time oba me ho no ma won frɛ me no ma me nya we se wo ba ansa na me se afa no wa kire me mu enti na kan say wo yale nti won kɔ wo beba no me nim se papa no wagimi enti me ka kire nso so wagimi nti next time no oba obema wa beg ansan wa ba ene eni agya me kunu ede koye na me ne memma yete e baabi na me yese daabi so o ma me se me fa nkoda me nkrofo na me nkrofo abeka eno nso wa amakra se wo behum no so o ma gimi o ma nikan ma na permission enti nya de a woni o mo ebe kasa de a na me de ba ya mbedam enti me de bedam a me nsem na me de ba ya okay enti sabre no se ye bu kompo kohwe ya chi a tama mo ye galamsey no na moda ewura mu ana mopon ana mukofie me pa cho ne eda nwulam ye kwa Christian kwa ho anwonafo akuriase ehwo na ne ya bo roba dan ene eda enti ye kwa 3 weeks ne ya ba ebi ho ye ba breaking day Thursday Friday Saturday ne esa akọ enti busha na ne yeda na ansenya me frɛ na me ba Thursday na me ka se me ne da honom ena boja ewo edua so kɔ eso na adum ene wo ye se ne no boja no eye de bayi ana me pa cho edua kese ene ewo so boja mienu enti eso na adum eso na me ye se America wa hu no se yedin na nyesa won se ha ya ba ye ne boys hu ade che o medwane agya ye nam se yo na ne agya me de me ka ma no tu mu na me de me teme ba bie enti ehonom no na ba bia bana ho honom na amanfo nim ba bia ne ma me de afuo ma ye pepo kese mene won nete he mene no koye ko ye de da kro kosi dan de de kro ebo ya de chin ye ne koye ne kobo so wono wo soro na me wo ase na mayi nchensen na me de ama no ene ewie ye honom kokoo no se ye ka se be man so na wonye be ma wuntumi wo hyefe yi kokoo boto pa no emma no wa hye me de fetreza ma enti etoda kra mi ntime nso ano wo se yere wo ho ene me yen kakran na ekotoni ti a ene de ato ne kwa achi wo kwa koduru mfimfin a na efom brim wo se yakoso kan yo eno na maja to ekofa boto foforo bra ne yensesa ene mkofa boto ba na wahie so kakra na masoa no no nso asoa me bla na de kokoo no ma ye frɛ na amoako so priestia na so woti a bla amoako ena na de kokoo no ekokoma no hono ye na ma de nchin se ya da ma de achida 10 o'clock 12 o'clock 4 o'clock ye koni ye ba amanfo adeda no omo be sole na adwuma e wose kokoo mfutambe de wo ho ne aye mo adwuma nyina awie na se nne masedani a enti na me de ba ye se so ojame a onyame no onsume no onhwe ne ma onyame nso a wonka me enti Christia ho do pen me pa cho wado de onete he wonimpa sa kokoo nsiwa na ye kɔ ya no ma me ye se na ye abusua saase no me de ko sa kokoo no manini mu neni mu kina bata asem ka na me de kan ye me ne sole ahomache moli kokoo me sole fo kro kana me de akosi dua biase me ne do no ye nyina ye do ko sole pe ne ya ba betena kokoo no hu ni yedi ne asa akɔ starte emle bi me ne do eda wotwa me mpo se wonyini so na wuti aye me ne do wo mu fie ne nchen se ya me she Wellington boot me hu yansa ade bi so me na ho na me pagya me nan se na me se black obi be hwe no se he eye nanka wo ye lucky pass wo she Wellington boot enko be ka eno onu aku wo no eda me ka otwa me mpo se eye onyini na nke ka se duabo a so be bo me dua nke ka duabo anka me mbom na wo se me bo ni dua enti so aba ye nyina e wa hanom se enti sabre one ne ko prisia koye adwuma na japade sai na munya firi ho me pacho prisia ho aye koye adwuma no first of all ne bra be kan dan ho asem no ene e ba ho ene e be ye dan no kakran enti ya nwie dan no kura nwie ena me ne no ye adwuma no se ne ye beba me be wo me be ya ene wo ye se na danfo bi o prisia frɛ ni Noah ono ana danfo ye frɛ ni Noah enti wo ye se ye nkotoka no se akos ka na me koto na ma ka e na me koto ka no me to ama wodi machi abre pa enti me to enti menye me be no wa na kire ne ka ni twi e wo pristia enti wo kire ni twi a meti a kire na menyem e no se a owo a wo se no wa kosu wo ya no wa kire ne ka ni twi na no wa ka se yo mate enti oni no wa ne ko kumase akra e ne koto ka no enti wo mo ko akra no ni nyina no wo frɛ me akosu ye nya ka ni bi o na ye dada sei na maka se yeda da agyae yenye bio na ese wo se an
Satam ne de say adwumafu yi na ne ye me mpese me de ka ne beba na akoye dada na obekasa beka bi e kina nko na sei enti se ne me ne wa bre no ma no wa ye nhwe ka papa ne na me no wa ne kasa na me kasa kopim so de ka ne ba de yo de ka ne ba ya no de be si junction ne so no mo ba kura na se e no frɛ me ene ne ani giem agya ye abobra ene yakoto ye ka ne ne ye tana ka mu ne ba priestia ene se no wa ne tie me na so obeka no kura ye ba priestia ene ye ko ji ye nia fine ene sa tu ka no ene sa call village honom enti ka no waton ka no won kwanta hanom sei me oton ka no wa mama ne eso oton ka no akire na me mete so waton ka no ena me bisa no ena o se an waton ka no eda America wo se wono de wone me nkoto ka chese me kunu ka se chese de me ka nyina ye tro ena me twa se tro na me twa bana ho honom ne ye tratra homache ye tratra nsuo ne ye ko se tro na me twa o mu nyina hwe no wa no so beka nokora mo fra won ka nokore disese de eye ka ene edan no nko a me pa cho ane etisa ka ene dan no nko a me pa cho ane disese de na de beda sempenipa se enyema ho me pa cho de mo de bedan me de bedan mo ne se sese no me wono no e wale no wagya me dada no no se won kan kire me enti sese no ajapade na me ne na ye no onche no mfa me che fama me no onsum me 14 years ni na me ne tena ye 14 years enko fa me house girl kra na enko betua meka enti sa 14 years no obesum me na makwa akwatena se no wahwe ne ma ansa ne beka sum ho asem no yenya no te enese yekọ asonoma so se wa ukofa baba wa bi ma ukunu so onware ne nka ho asem te sei me pa cho enya no kra se me kofa baba no man wonu wote ho no me na mekwa akofa oba ma no wonu wote ho no nya me na mekwa akofa oba ma no wonu anakono ne kofa ne ba mete ho ya de me nifrani me yebubu ani na me kofa oba ma no wode an ho wonu anakono ne de kofa ne ba enti sa asem na wo ka ne de me nyi ntumu nne anyi ntumu kyena onsume na me pembe mtra no ko wale na wale okay wonsume na wakotan baby na wanware na ware eno na yadro asasem we anodene papa eno tikachire obi na obi so enka chire obi wo Facebook eno sompa 93.1 sompa 93.1 sompa TV Ghana eno so Facebook na wokọ bogafo ade no a YouTube wono eno so ye sompa TV yenko na yenko hebi na yentie bi o subscribe wa na wa share said be ya afoforo no so ebetumi akatumi akwakohwe bi na enyoma akonkai na kwame so wa ha wono so ewo bi ka wo bi etre de na yira kan wo baba be ya no kama kwame memo akwa ababiem pom te sei kasa memo mpa ama me why ya no kasa wa homa no so a ya na anu de nche hade yi oh ye iwa do me we ababa wa yo kasa wunim no me pa cho an wunim se o ye den menim ne se o ye me ra me ne net wa ye ne ho ade aye ne ho ade ju abrabo ane ne ko bo wo pristia se de wo sikeka guso yi kwame anu ye ne sei open kase edika madam wase esa se ye start abrabo no kakra te se de wo kan ne o pristia ma me wo kokufuo nti ekoba ne se na ase me wo fa no me ma me anuafo no mo wo land galamsey land ho na o mo to ma me ne bla penyini ene ye galamsey no nti galamsey ni na menye iska kakra na me bla na ma me so asikumazifie ebi wo ho no mo ene o de skama operator ne se onko pa enua nti operator ne onko pa enua no ma me fa mo ne dan ne so no wetimi ampa enua no ene nipa ne so asifie mienu ene ba sesa de tie dia obeton ba akona what the balance na ma me man ena oton ba akon ene o de man nti za tam ko oton fi do na me wife no village wo me na me bra kwa na bae ye tre me bra ena makonta ba akon so de paaya oton fi no ba akoma ene oton ba akoma me na me wife no kwa no nka ho na wonka ho nti mba na me de ama wonka ho se wonka fie ni ho ana se mo ba beto ye ba no wonka ho te sade o se wo ni nyina na free pistia ho bae no ye ba no na onka ho ena ye toy nti ye toy na eja ye de gusu kakra ena galamsey da bia ye ne kakla
Enti enum ana ja ihu aboa na metime boss we bibia wie na e ba na se obetena da ani nti e hwa na nyina ete kama etu akra we no na we ne se opega bi ma me e o yeria hwa ase ye no mu fie ben na o ka che ga ne se ga ne mentena opega ne ma se wo besisi unwoma na so banu aduane am aduane se ga ne ntena enware adenti satam no wawo akra ye o hye na chi no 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 apega ne ma me se me ne ntena etu be kwa na minim na ga ne be ka hwe me na me se so no afiri na komam no se me no ntena me de me so mini problem nti e betena na me ne ga ne tena nti e tena afi sensem bebre na ewi ase na ye ba be ha dan o aboa so e dan ne kwa be kwa me tobo ase woni oba no tena no na wo ye ba ma bi a se be pradu asa chaka dum no open mo a wo yire wo ye na ne ho nkyene e no kofa bi ma se ene yusu na ono ho kyena no asa ba na zai and sata memphis no wawo foforo ena me se e ya ade bi a na wo pa na se bi a ne ho nkyene ye no ho be kyere wo oh dabi nanya sa me ho be kyere no se gine sesai ayo no ana de ma me na nim na adwena e band tiri mo o ka sa me ne ga na nya dai entina na me so me ne ga ne tena eti ewi ase ga no kwa ka kyere wo se ade na wo ye ne be wi ase e the problem beba na o ka kyere ga ne se obi beti bia efiri wono a ka no kra ewi ase nti na ya na eduru ba bia nipa ye nyini we de ka wanu tumu ka sa na man kasa me se ka wanu tumu ka sa man kasa akos me se wo ka sa man kasa akos wo pedua ba ye bebo akos wo pedua ba ye bebo me kwa sorry o me kwa sorry fui na me no kwa ye me ma me kwa ye hu a o ma me kwa ye hu a ka wanu tumu ma me kasa o ka sa me kasa akos we man kasa ma ekoba yinipie ana wonsam na wo ka nyina na ye no kra na enye nyina na ye no kra wonsam na ka nyina na ye me kasa ma kasa me kasa ana ma me ne girl na etrai meba akos ene ye ko asoro ma so ya ade we bi ka manfo bu ye afu enti na ade asem no be dan no seven producer said ye obekan no nye oba ya na ye gi atum na emum no e wo se ye tena se said ye tena se na ye mediation e be hu ba bi asem na kasa wo ni apone asem no ye ta asem ye ntan ni panti e be se wo kasa no ukru no wan kasa mane kasa nwie bibi wo ho ye ya ye be mu abusa no why yesre wa kwa meto aso me sister etna wie ya na afi ade chi a wusisi ade chi a wusisi sa problem sister girl no your friend say your friend Lydia de antwi ofri krobe so ofri kofiase bet ne papa si if you won kwanta wa me fie ni a papa nso fie wo yechi jo ana me na dai etna eti free wo me ba ho na obi a oba onu uku no ete me ba na me no beda no wa frɛ madam fo bia frɛ no wa wo se wada fo no de oba ho a awia no oba bedi me enam asem na wo wakwa akoton ama madam fo ena me yansa da bi oba wo timi de uku no enam asem ade ye secret between me no na kwa me wo pa wi ade no chen nwumere de na na da bi he ntisa net se wo pa wi ade no elesa me pa wi ade no oba me no ti a me no da no wakwa akoka kire madam fo de minti me no wonya dai ena bim ena ma me se me nko efio bim se me na ko ye dai e kwa akoda because me no neti ena mu asem de e ya sumsem apart from nyankopon ena wo se uhu na wo me no da wi no afre madam fo no wa ama madam fo naka ama even do kra me ma me kra nim sa asem wi ya meka enti wana me ka sa de te dia ena me no nya dai e ma me da bim because ba me no ti a my ho ade am no ba beda it me efre madam fo si e kan yin na chende minti me no na ye dai ma me da bim enu ti ne fie ho no me nko fie ho no se me ne kwa akwa ye dai e kwa akwa da no ti say again wo we me pa cho wa abo aso oni nete me pa cho me ne nete oni na wo ana yawo e hye be na oni oyiri ene ge no etena se ye Enchisa ya de enchisa ya osemene girl no ntana na me so mene ne try na nyinsen ba yam. Eti say no ono no wo se ene ne ntana na e ware ne ka ho
ana se duru baby oba ba gini kunu no oba na kɔ ne baby wa ka so oba ba gini kunu asema o kan sa mene ne ntena nti mene so ne tena na nyinsa bam enti se sorry ana afi enipa onim wo mo emre wafo ne ade kwanta de asema obi ani ho a onim wa ton hwa ma obi ani wo won kwanta onim sa asemu eno wasa ya no ho se ode sa ade na ba aboa so ena mka chen se nim kwase na ugu mi no enye we ya nipa wonim no na wo ka asem even though we wo nya aboa wo ye nipa wo fra busuam enti se awale sem se emu ayeden a ana bibiasi a wo abusua de enti na wo mfa nkwankoto abusuafo anim a ade achi a uhu we asemasi a na wabona mane uhu obenti a na wabona mane ena ate wo na amanfo na editatima wo enti ha be pa eyame ya wo fa ha ena wo yere watimitam kosua nyina aboa sofo na me na minim se me ba ha ne ka me wo ma wo ba ho nyina de kosua ma me mpanifo na wo ba ho de kosua nyina ba ho no ka na wo mu nyina so be frɛ sa why ye wo course se kamanu tum why ye wo course se ye be bia ho ma na tum why homework awie why homework awie ka me so me ye me homework ama na ha de kwame wo ba na wo de kosua eba sa wo ba be bɔ me dua no ko mo ebe dia dances asemu yi ya America na ewa aboa so me boa wo pa chena mo kwamfrepon open gase ye asem ka it is damage wo no kwase what ma say ituduru baby ni kase gina ni entoa so ye kwa gina why be ba cho mate tie say ye kase ababa wa no fine woni na wo baako wo yire a waye ne ho ade ni ja no na sa be ware wo yire no a obegya no be ba cho da bi adai sabe na wo minti minjai no ana unti min kofu obi se wona na uja na simza o wetesi da odo aso na ma me ho kan se enye ono anka me ababa wa menene ntina dese wo ware mienu ana uja we nu aware do kofa na ma wono me de minjai ware unya no minjai no wona ni shi annam be se ni oh a chaka kra ena be se oh me ba se bia bia 8 months na wonim se Ghana mamra no se woni wo yire a waye ne ho ade a na bosumisi a awari jaya na anam so no kwan na anam so no se de ono ne like nimgwa se oba woni nete na woni ne beda no no so afa wachi se ofre wadamfo abo enani mu asema akire wadamfo eni nti na ma me so be se menene nda no enye se bia ye bo apaye se what was a menene na said India but obi a me no te me no da no afre madamfo no waka akire no enemu asem eno ne ade ha menti a me so menene nda na waka akire wadamfo no sesen wose me ba ho awia na me menene na ba abeda eno nko a eno ti na ugina so de agya no anya se me gya no but se de ha me ne se me menene da no spread me no wode woto me madamfo eno ntia sani mpanifo si brebre ama ne ama ntime no wa meda se wo nkoka na mu asam nkyere madamfo kwame se ye de we ekonkon ho a abrabo be na no bo wo Christia yamra no so Christia de ana mdi ka se like me ma me mu na wo kuku ho nti me wo fanom abusuafo land ana o mo de ma me se menye so galamsi ana me ye galamsi ni kakra me de epeja 5 rooms si ho nti ya wo sa akra we no na 5 rooms no na ma ya den ne mesi ewie nti wono sa atam no ukuma se nti girl na menene tisisi an Lydia no ana ono so menene kwoto a galamse ne so Christia honom ene ya ba besi 3 rooms no ate no husi honom no nti abraba menene boy na ya 5 bedrooms na esi honom no ana mene de wa wo sisi an so si 3 bedrooms no wow asemi no kwasem omopa ye betimi akoba na ho sa ga no akromfo kra eba no so baji good mo chi ni futuo oda wa no den yo wa no me oda ka de ope bia yo wa no den me nka de me pe me nka de me pe baba na ho no mo eba be chi kwame unim bibi adan na asase a wo ne wo yire a waye ne ho ade tie me haye pa asase a wo ne wo yira waye ne ho ade na mo akobo bra na mo abeto na mo di kasi dan wo so na ware no enwuye ana empoye nchemu agapade wo so akofo ba foforo nti wo na baba be si dan foforo asi so asase so ba na nya ne de anisi kankan ho
Didi ka me da ase. Sa mene na wo ma. Ana wo ba na sa atam no na ska bie ni ho. Mene na yonko ba na kwada wuram. Akromfo ko no so kwabo no no. Wono ekwakoye adwuma ni bi. Ama akromfo bo no enti sa sika no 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 so wawo na oda fie no. Na wo ba na sika no eto aduane ma ne di ebesi ne. Ame no. Kwame yi. Masema busa unyi ano ma me honto me. Asase no eyoba we woni oba we ne madea no kwasem enti akwan bi so no me pa cho ho no meba fon so amane no de no ene asesa wa wotima say metio se onu oba we abobra makoto asase na so onu oba bi asa akwakobre asase ni bi da ho na ne na besi dan asiso no Ghana branch resa opanyin kase medase enye se me fitin ya na mede me pese me si dan na wo so wono wati we so beka nyankopɔ so nokra wono a na kase mi sa 5 bedrooms ne de me ne na asi wabre enti me si ebi ma sa girl no wono a na sa kan na ya oba akofo akonwo dance ni we wono a na kan e ma ya we kra ma mre bi o ka che me se me nkwankwaye pipes esanse metimi awu na mi wu amabusu afọ so bia na o ma ba betwe eda no ho manso e mo ka sa asem ne chemsem koye man ponten e na me ka che se onya abotere me kwa akoya kwa me ye beba ho akos wonsem no eduru baabi a wo ne nam no ano ya eden oba no ukuru so na akofa ano ma no eno ye one kofa ano ma wo no so ne na wo ba ye chiri pristia ono ababa wa no so akwa galamse ni bi eno no de besi sa da no o se wa na wo se me pa cho obua ba na ho ye ko menene start yesi edru lentil bra na o ye mesi no wo nkwanta sesi e friend bra kwaku metimi de bra ne number mamu yeti he ya me nko fie na me kwa hwe a kire bra no enti ye me kra jo se e fa da kwaku no nkan kire no me kra nkan kire se bra kwaku no nkan kire ne se no minsa ne se e dan no kwa no wan ne se yesi edru lentil wono kwa ba be ball so ene wo se wo e dan se a won kwa ka sa asem ne kire na sa pro ne ka kire se enko ho me ka kire se enko da ne ho e ma ko me nim na ma me akos na wo ti wa ba na dide ti ma boy ya wuti we oba na dictate wo so oba kwa for oba me na me dictate akos ababa we say ya no tie ababa wa nyo na de wasamba ye ka bia ma ye fra wo so awufi oba na akwafa ne ma no na wadamfo na ode no me pa to me nkwafa oba bia ma wo nkwafa oba ma me wonim ne say oba no wonim ne say oba no minim ne say ye ne na net area no oba ne ba ye ho no oba no wo kunu o wonya ni kunu ne na ni kunu awo mienu efie ho na no oba e no se ne pe me nkwafa oba ma no wo no ti hoye obi na fa oba ma no enti wo de wasam nyina me na me ditati ma e na me na me ka che o se sidan mo oba ge no oba no okwafa ne ma me no eduru anwumra wone me ma no e da one room e na me no oba ne da one room openika se so ni mu bi asade we e betimi a happy ye bebo hu dua me da se me pe papa u ben na mo so mo ye bi pa o wo da sa me boa me ba no wanyini me ba first born o 11 years wo betimi akasa asem we no kure se ta ma me wu we no na me papa ne sister we e dada ba kum sa asem we ya me ka me boa kura nyankopon tu kwame yi sa asem na me ka no sa me boa nyankopon tua me ka wo akachia no be awodi ho ya mesere akos ho na ya mesere o kai se wase no kan se ho ya mesere woni oba na obeto wo ene kwame ene oba no nyina wodan mo o kai se asem no me pa cho an se me so oba no no wo no ba ye ho no wo kunu wo nya ni kunu o bisa no wo ba ni wo kunu ne na wo mienu ene wo ba ni papa ni abrante ti won kasa wo ne o ma kasa o mo se wo ba ni kunu wo da bia se ya na aka me papa ne kasa wo ne papa ne kasa me ba nkwanta ho papa ne kasa papa ne papa ne kasa ana me ko fie wo be ka kire me se me ma ko fo ba ma wo papa me friend ni se wo papa me friend papa me ne kasa sa dia me ne ka papa na ede na ma menya ne bone wase ne ba no wo kunu menya ne bone wase ne ba no wo kunu me ba no woni ni kunu wase ne ba no wo na ko ja no akos ababa wana nkasa no den na oni nya twaka ababa wa no me pa cho ye ni omufie ne ben
enti wono no wo kunu oba ne maame ho no ma no ba ye fie ho no odi hu no ye fie ho no odi hu no one ne da fie one ne da hemfa one ne da hemfa ena ye dai eno no akwafa na ade ono na kwase ne pem anya wa na ade ne ma no me kwafa oba bi ama no me kwafa oba bi ama o wo ti hei abrantie ya wo ti hei na me makwafa oba ade na ama o na wa wadafo wo je wo hu no oba awunimu no wo hu oba a wo pe okay ababa wa akos one ni kunu kwa me frepon abrabo a wo mkobo e wo pristia mem enya asem ketu akra se ya wada wutie bia ne ntoaso ne no enen so akwa gosi level foforo bia akwa ya ababa wa bia akos ekofa ano ede ne ma ni kunu so ntesa eno akwa ya asem foforo se ono ena akwafa na manu a enei wone na wo baako one na wo no wosane ni ko pristia mem wo kobre asase a woni akosu beto ene desi so no wasida ni bi esiso ama ne yire no a akosu kofa no ma no eno ho asem ayedeja enye asem ketu akura ka wo moto ye no eno so ho asem no obusa abrante na abrante no so woni ne ntoka bia eno so aya asem fofora ene yakuche dia gu ya proso aseni mu ayire papa enye asem ketu akura enti kwa mfrempon sabre ya meno kasei se kokoba se ababa bo so nwari bi mu a de ne se wo de bano no ko ne baby oh me pa cho no credit e ba akopɛ 5 rooms na esi ye ne e de e wo ho ye betimi achem ende mini problem samum me pa cho na ka no so ka na me pa cho me ton 100 million e na me ka se e ye kia morning me ton 100 million so be ka no kra e da ne ne plaster achiri me ton ye na me ba be plaster 5 rooms no me this is can ko plaster 5 rooms na chi wow akoso be so busa na sem busa no me pa cho 5 rooms na wo ka so this can be plaster ye no 5 rooms no mo ba ho no first second third fourth no ma me bi na beje dan no 24 million e na me friend say obi abeje dan ni 2 years no obi abetena mu a na ye be balance no oba ye na ma balance ni pakro e ka me nsam 20 million e na me de ma no e na de plaster dan na chinti mu mi na ma me say SUSCRIBE na de be plaster 5 rooms wo plaster dan ti half ma me dan sika no ye de den anyo na di ma me dan sika ye de den o se de America ka o se de oh wo de wo mi ni wo mienu wo de hwade mo nya calculation say wo de hwade 20 million and obeji 20 million betimi akoto cement aprasa edan na besi ni kura na mesi ni ba enye na asam na meka wo America o wira fi se o ma me kura me bo na ma ne se 2 rooms ni sika no eno na obeji ye na wo ka no pre ja wo ka no wo wa me da se wa no ya me da se na no be na ma kwa me tu me da se me da se me plasi ni ena kromu ni kwa me mwano pa srewa plasi na ni kromu ni se kwa me kwa frepon wo to ka no oba oba ya mane me ba to me ka kire no wo to ne say me 100 million e me fra nyam na ton ya me wo fa asekra na me ma na ton ya 100 million me wo de yin tra enti wo de plaster da no 100 million na she ni mo ho me ma ni bi me ma ni 1 cedi 100 wo ton ka no ba fie ho wo ton ka no kra wa ma fie ho ba bu so me e na me bisa ye e ne so wa ton ka no me de dan ma hai na me fra wa ba plaster ye enya me de dan ma hai 20 million nya me na me sha wunsam okay 20 million ti me akoswe munya mayi mo afrim sabe producer awade de begu agunkuro mutie me yepa awade begu agunkuro na wodwan so bewu no onya nwu ya ye mfre no dwanfunu awade mefa no se konko ho akoswe adenti na wo ne wukunu da na wokobo obi amane papa me pa cho asam na wo ka no me wo nkyiremu wo start so wo tu afrifie ho no na bra no wo wa ahoma ne so mo be frɛ na bisa no me frɛ bra na ka wo mafi one bra no koye adwuma wo sahwi bra no na de ne kototo gold wo sahwi enti bra no etimi frɛ me ti frɛ bra ne se enne wo mane yo na bra ne se
enso ababa yo no ti otumi frɛ no egina fon so say ma ababa wa ne ba ko school kra ko yirai yesi abrantie yi wuwo kuro ni so eso obi ba kwa yira hye no enso ne ba yale kro frame za say ne ba ho te say enti ho na me ka kyerɛ ne yi na adamfo ne say bra no wadi America ye dia mente ase say wo ba wo ne meti wunya me wo kwaye adwuma frɛ kra etimi di 1 month kra no on frame enye ho asa na mebusa wo enti di enti ameka sa say na me bra no wa hwe wo ba hanum sei ya wo ba aboa so ho no ma wo mafie o wo behu awia no wato afa ne nam kone skone no wa ba fie ho wo ba wo se me ne wo ba beda na me so me ka kyɛn sɛ wo sɔle a wo da baabi me pesa wo da me nkyɛn ma de kya na wo da baabi na wo ba awia na ne hwan ya beda wo ba awia na ne hwan ya beda no wakwa akoda baabi enti me ka kyerɛ no wa na wo gina ne nkyɛn enti na damfo ne se asam na me ne kan yo frɛ America wo so no na frɛ ne se wo se wo ma ne omo na wo frɛ wo mo enti begina me nkyɛn na ti asam akɔ osu ka enti wo gina ne adadafo ne nkyɛn na damfo ne se na da na wo yɛ sa se wo ne obaate na wo ba wo kwaye adwuma ba wo nkofie na wo tena ase aba ebosome ne wakɔ hɔ awia sa wo ne kɔda enti na akɔ osu se wo ba hɔ awia wo ne wo nyɛ de wo ne wo nhia no enti no gina na damfo ne nkyɛn nyɛ se me frɛ na damfo no wo baabi na me ka no gina na damfo ne nkyɛn de mea na me kan ye wasu o frɛ no gina ne nkyɛn ono na bo mama ne no wa ne wo hu ye mo frɛ no wa ne misa no ye nyina ye ta mo frɛ no wa ne misa no so hu ono obi oye ni papa kwa ma me ka akokam oh there ono obi a waje me ka obi anka o ka asɛm wa ha waje me ka akɔ mu obi misika kra me nsa ono oye ni papa no ono ni ma ware akɔ ne yere ja no kana wo asɛm na nya wona akofa no wa asɛm baaye me no wa asɛm na asɛm me ka no wa wo se me ka kyerɛ ya hwɛ na ya ne no wa no entwetwe nkomo ya hwɛ ne ne abra tie no wa no entwetwe nkomo woni ma ware anka ne yere ja no ya ne abra tie no wa hello Noah hello empom te say ame adono paja ne mai kakra wada roma Noah yo uni makos ba chone na kwa mfrempon so meni mo mu nyina uni mo mo sesen oh amize o mu nyina no mo Christian kura bi ase fro banahu amize ho nana o mu ko hu o mo ho mo re bobra na America de me na mo Christian am de hu no ya Ashanti na me so me ya Ashanti ni a ye nyina ya ko hozere okay enti woni America entem ankasa te say what you say woni America entem te say America me ko frame wofa ne wa no so frame wofa ade bie ne ho America ebe ya woni mi besusu hu ana asem bie besu ana oba de entem bia so no me ne obi obebu mamane enti no omuntam asem de tembia problem bi na beba kwa omutime ku akura na se ema omutime buru omu hu nua ko ba se ebe dan ya mea no mba me cheme ko hwe mu eda ne dua meye nyina ya kwa akura so te ko gina oda ne dua no mea enti no omuntam asem de me ne obi a omunyina obi ne obi a ibi pe no ma frɛ ba mama ne me se munya abotre mu ba ya tena sisi okay enti onu omu esan ye no mu ada ne dua be sei oh me no mo san ya de ya kodane ba ko wo mu a krom ho village ho ene ya ne opani ba ko e wo Christian odani nu ya de no ko ya okodane bia na ababa wa kus woni ne kru enam asem no wabo amane pen woni ne da obo amane de atiane se America no oba me nchen wasafi ekopie mu wasafi na de ya adwuma bu ho eno ole me didi nkoma ya se ba bi o ya adwuma na saase odi ya na sa ena me ya se ho de asaase ho nto ko omra na obituma nya bia ya adwuma eno wode bae ti obae na obeso we ho no hu se no otogo odukura ebeboa because ho no good ho eno ya se me obehwe no watoto good na kasa nya mu nso no na akosua aka de na wo fom nyina kyerɛ me ama ma fra America no aka kyerɛ sɛ onya de wo yɛ no ɛsa no wɔtete wo ba no fa wona de no ho ya bɛma ofi sɛ ne ho asoso ba ware mienu a ɛno nkyerɛ sɛ wo yiripane no wo ya na yaka de sa ɛnya fɛ ma ware ni mienu no ɛnya fine na hwɛ obi aka ma
Timitunu funera to abaka me nsa ho no eya na ofisi bia asem na ya na akushika tem sanya do kuro se na ya na mejika me na tuwo se na wa afo ne frɛ me phone no da me nchen se na me so ire na frɛ me no no o ka tire me se me mpeke na me fan to last speaker bet e ma me man ri ni hu so o me nchen o to na me ka se mwe na me peke ye me peke ya na akosia ofa o chi ame na me je so ena obusa am say na mati minu anka ena me so dabi ena o say oh wanya ne ntia say waba ye mpatamu ho ena me si ya ha ena o say wonti me ntia say ya ha anka sa dia bet ye so waba ye area mbo say filai ho ena me say na wonuru ha na me ni di ho nkomo bi sa we so obeba dia bet o meduru ha ena o say sa ena me say ane ena mbusa say na say si ano onye na tetena no still ano e say say ena o so afa still ade o ya na o you yo ya na oje tese on ma me nchen on ma fi ha be busu me be de ho mai na am say oh sa ni na ro jira me nchen wo tie bi wona so ho na am say sa na ka say na kra so on ne wona na o say me on me no obane na me fi ha fitudu no wadwane no ko America o jina me nchen wo to no wo tie bi tie me ne ka say wi ya na me ka kan say so wa wati ko wa so de awuye enye wona ade ho na afi so betumi afọ baba akon aka yero ho ma fair enough kwese obey wa sede na problem bi ama iso ama gali adwendwen sa na gali wum sa ho amede am madamfo metunu fo kakra fine minti sare bi berbe mfa ma no na ma ya de maka manu atu nti ho na sem kakra na wo ka se okodi di ne nam nkomo me okodi o kan ne nam so ne woda na wo preja ho na wo preja ho se na ayesi kire me sene oba ho a mubusa no yese na teso one won na sa na mubusa no no wa mubusa no ya America no kire mu se obi ko kan na mu nsam kire ne yonko brabo ne wa ere na mas me ne to for na the last speaker na the loud speaker and onu so ma me to last speaker because bi na that time no ohun akodi na friend na se ma na anya awe obetumi aka ate ba se bi amempuna kwa anya akodi Noah. Hello? Yes. Noah na akos ene ni kunu no. Ababa wa no obehye ntem no unim ho nkomo kakra. Oh, eno ho nkomo de mi nim ho nkomo because ho complain ana na oba no eye ma me so akofo oba afoforo amasisi ade onte na ho hwe wonom ye kan ade ante no ana yina ye kan wa asem se asundwe beba but say kwan wo fa so efa oba no ne sa no ma de me ho bibia. Okay. Na me fu se bia kwaya baba wa no fa so be wura mu no esan se waye omontam ginafo nti unim sa ankomo no so menim ho bibia because asem no obi aka ne de timin ka se we de na no kwere ya menim ho bibia. Okay. Medase anwumre medase Abrantie Noah eye akos ene kwanfrempon omo yonko brebo pa ena yeko ne chen ene no ekotwetwen komo no babi a yeko akwaduro no de 7 producer obi ensitworudo matoa obi ensitworudo ematoa enti awade no omo betoa so aye omo a omo antoa so a eye omo a nemom se omo ntoa so a emu ajapade ena sabre ye ba behwe de wo mu nyina ne se ka braba we se utie mi se wa so referee we ni so ka mi busa o se ma me ni kan free o so ukunu bo okwa adu kese sa baba wo bia wote wo na so ne nsa ena ode na bra wawo na ka mi busa o se anyanyam bia baba wo ya wo kana se mu se wo ba ukunu se wo ba fi wo beda ho insuo bia mu na pen anasa wie bia bopen ama baba wai wabeda ma wo de wani kuro twame wisien ahu pen be tu galamti no o ma me bi wo ho de saa okay meba wata acheche o ma saa wata acheche o ma me bi friend ma me ya ma lost na number ka my my friend is here wo mu me bo abrantie ya na se ne yire ekwa afichire ana se ne yire ekwo a ya na wontimi hye ne ho so ana ehọ no mentiase papa o sa bia no so
Emre ni ntuni. Omo na ansa na abekoso no wadaro. Mama nkyere we se mo na ye hu ba bia de na ye kọ asonoma so nkwanta. Ye ne be mai ma me kasa ye na akosu ho. Ose na akosu no ne ni kunin ene wo ba no eti wo mu edem e ma okoto so. Ene obi sa ne se na ababa wa ye akosu ne se na damfo no no. Echirei ene ohun se wone abaya ne na ba echire no ohun se ne ba de mai sa ne abaya ne ba fie ho. Woman na mo hwe mu no hu sa se bibi kwaso no bi sa na o se an girlfriend no no e na wo bi sa akwosu se na den na wo so de o mu aye adanti na mo akwa mo ya asem de wanya afa na wi nti me ka de obeye na sede dia obeye na sede dia oni problem nti ho no de wo ho no no ofosu ani ya tiefo mu ntie sha mo yi oba bia bompa ye se obenya ne so ne de ba ko oba bia ne mpa bo no ase mo menti bi mpa ne nsem da except na no me kan se mo se sebe agi wo ba bi oni ni kun abobra kodu ba bi bia wo ma ane bia wo ba na ka kire ni kun se akwasi de adri de fa nchen ne pe ba bi bra no me kan ho eno kura nya common enye yize sa but de enwa ba man wo kekan se wo kura no me o mra sama metie na obi me yira kofa oba bi de na mame se me fa me nso fiti ya kabo na mafa aya trapper na say dey ukura ubu me say masa tia sa asem ne yo ukura no say ya mpase huku yiri enne kofa na danfo de ne ma wa ukura yiri obu say e wa kwan bi so obu se be mpre wo de wo no wuntimi na anasa me adwamanfo be ma ana me yeden na koso ya me ne wote me no ta sesa papa so unya me bone me no ya tu kwan ya bre nyankopa boa yen ya bebo sesa nesese bo ba bi ba fi okwa se me yire se fana me ifiti se na tapa na kabo opani adaruma dume bia mo ne mpanifo nante na no kasa bebre I hope say we are bema me catch your sister as a man me mam ye mfa wanim entwitwi fam e wokwan bi so wo yire na damfo ampa etashi emema dume bia ye ho hene e wo sa no ma no eni enyina te ba bi baako yenim se bema bi wokura se be ne yiri nwia a wa besra no kura na yire kwa adwuma ba wotimi fa no etiwe na nya me nwanwa yenim se bema bi wa ampa wonim se ne yire damfo pa ni na yire twe ne ho aba wokwa wo aba obeba no hye e wo ho pa etinya me nwanwa but I hope say the nanke person ka bia ka obeti makanso me yire kowe na me yire na damfo ni oba wontimi kan je se ga na one ne te wono wonim ne da woni no but de ekoso pa no oba no onim ansa no oba hukura na aduru baabi satam se be odwan no aka nkyene ubo no pu no oba itibi bia ni wo ana me hwe life nso a wo ye timfo ka obi nka bi because one wakwa brew na sika ontine asantefo asem ne Ghana asem yesi bema to oba to to etwer bema dem ti satam bebi ade na du no oba wo ye hu hwe nya ye ti sa ampasa wo ma me kwa kasa bebi na oba na du no satam no okwanko oba ma ti sa na te de a me ne wo ma sante sa ne ka no me ne wo ma nti na otem but ma me kasem wo de no ma bi yu nwa no se wo yire se wado wonnam ma me kasem chew wadamfo na sem ene de obai kan ye se be charge bo ampa be ma bi wo hono mo a watopia fajan ne yire ohun ne ho be ko be de woni woni obati getting to 6 months ebusa wa wo su hu ne ho da ye busa se de ntia wo se wakoka masem wi e ya de a de punish obai ma se dumre bi na mema ye pe ba bi akwa ene ye de no ma bi bata no ma bi ho ade a wo ke de nkene obai kenya bufuo sa nko ne nchen yo masa bi mutimi ko ne pa o musum yetimi so bi atikwa ne awoni nkonsa it's not that gate wo katachaw oba ni bi gate na apem no hwani agoju amesra wa meso pa ni bi amaye bi afacha no wusu no waje na ade chame kwa me oso ko yirufie ne boss strategy wo yire oba woni ne don wo konya we no woni we don asa de ye kan he bia wonti ase da opani de ye yati ha ye kan ye brei ye nyina ne abadwafo nyina kan wonti ase da wudwan ni kwa kasa wati ase odufia ono so no wotie do wo fie no no so wotie na sabe mpraduasa
me ka asem kyerɛ sɛ wo yɛ bɛma wakwa kosi dan ye busawo asase no na wo ho ansa na ababa we wo ba ampa no etu pese wo kyerɛ sɛ ɛdan no yɛsɛ no wakyɛw saa 5 bedrooms no na wo kyerɛm sɛ we 3 bedrooms edi daachi bia woni hɔ a sɛsɛ de ɔne na wo no ɔno no mfa 3 no na wo nso mfa 5 no na 5 no kwa na wo kyerɛ sɛ woni ne bekyem ana 3 ne de ɔne ne kyem ma men ka sɛm bi wo to ade baako ma nipa mienu a wo bɔ ne yɛ wan hwe daachi wo achi no wo ma de wo ne ne weewu no ɛne maame ma ɛne wo bai mi do nyam sɛ wan hwe yi a ebe wachi wo achi anase wakwantu achi no entokwa besi fi anya asam ketwa woni obai kasa ka chechu ekurasini opani misraw I think say duabo wa no sisa we a nice guy my life and sisa kra our life me too for say me nwa ketwa ade a wo ye baby a wo dina no hoto e man me anu ado mu di agro no hoto woni any point bi a point na ogina so na so a say we yire say aka se wadan for say o mame ho na wiankwa na oba so ba ika sa akra say ai me pen na da kra na o mame ho na wiankwa na oba pen mada we ye issue okay na me ka se bia oba ka so wada jam kra me yire kra say me ne da kra zia no agem na eno kra na me ka so oba ka na we opani we na digina so me so oba no ne na bre asama oba betra kai wuntimi deny say me da bia me ka me se so opeso obodua ene bo de wom eka ho na mu nyina mu nko emu nko body e ofi se nim because obey say the mic e show no na say wugina baabi aka do be kan say obey oni na bre e wo kwa bi so nim okay ba ma me ka se bi panifo say wiye ni asem we a fan boy sisi a wo koba bedroom mebu na ye mienu ba bedroom mebu na ye mensa me tufo show life ye obey so obey ware na fine un ware na opani ye wasade no obey onko ni baabi onu baabi a wo obey onu baabi a wo so to onu baabi a na me de me tufo emi wanu susu didi matem obey ne te asesi asema enya asem bia wo gina kan se krasini me be start the program me the topic said the word krasini no ya ne yente ase baabi a wo be gina wo be ka no wan hwe a wo na umum na wo ye krasini na wo krasini ye wo krasini bo baabi ene wan kasa wo ne ye me tufo ade na wo ye no twaso oba no anya kofa no na no toto ayampia na obey ami nyane da na me nya hwe masa baby anam na hoto obey susu se wo mind mu no e mo bi meka nkyerɛw woni na bra kukwan ya befa so obey umpa di bi ma odode enya by force odona san se erade ma no so no omre ne ho ase obra ho ase a ene yakopɔ be ma wo so abrantie wone ne yire ne bro mo ho ase wa ahyase no yakopɔ pagya won ma no mo ba na so no odru baabi no ofu ntaban na opese otuo ekosoro wa bla na wonya ndru that height na wose wotuo no enti me de ma no sie no me ka hye ne se ansa na oba be kasa tenten wona wade mu no empanyin se na wote awade bone ase se wobei wagye atumu mpo se fampena ka ne ho ananse hwe wadwemu oha me shada de so me kunu hwe se ma ye red onkofa me amefa oba de oba bi opani bi onfa ne mra me hyira so ama no wonni ma de kronti oba no ode saa ade na to wanim ubi sa de kramponti na me yire ya me ne da sole oso odome edie benti na wo kwakofo obi fra master musa de bisa ne kramofu krampo na wo mutimi wade be se 9 no master musa na yire ya ba akopɛ wate ene kramofu ma akola no wono mo mpene se obi meka wono mo fi se wo ba no de wo ba no no onu momo no edi adwen bone na eba na de etwa to ne se won kan hu se ni nyinam na ebogos ya bone nyina agu oba no so ye yo so anyo so na kofa aba ne ba yo se onu akono bone e na kotwetwe ye na onu akono bone so krampo na de because o yire de na ma krampa won pa da se asa na me so na mepe e na wagye no e na ane na tena e na ane na wo obi a wate obi ni kunu ho one ni kunu agya because wakwa ahokyerem nyame aya adom ni kunu akodi ablo kyere one na wo na wo so osia no enam wo na sika wo nsem medi wa wo de akoma no wo medi na be kan nsem mienti a wo se wo yire ne wo ye no wo ne sa Lydia no esa akɔhye pisti a eye adwuma ehu sika ne bi e na no odididie no anya bia wo nya be ma na emema no mo yire wo dadem ebi okro mo nya problem dadem be 6 months 8 months 10 months ni ade no enye omu na ye abuo bakwa na that time no na wonya be ma so be boy ira kwa wa bla wa wo dadem eno de onto mu
Sad die now was say, and you are also again, and I'm in the coblay, and they see sad die no. Who could blame again? No, so coblay ya. Offer the sick and I say, no one sit down, man. Assassin of my bagina for now. It belongs to a cause. Again, only share be our Muntino. Sansa now, what can it be offered to us? Was it 1 year and the what can it be? It's as if someone John no. It's a dining was say, and you are much a fan. Yeah, catch them no. Our dear Gunkro. Dear baby, I do no cramp on a guavie. Eto abusiani nyina no. O me nyina ye hia koso ne ma me na busuafo na we se so abusuafo me hia wo efitie mu. Ya tira se awade de wasa koso ne paso ade gya ne kwan no. Ofa nsum no onya ne kwan. O mo ncha dan ne mu 44 ne ma no so de obe ma ne die ni. Man de sa na mla ne ka na asem fa na asem ko ma fa ma no nsi. Okay. Why the one there? I know. Me ma me so o ma ne kwaye. Okay. Abadwafo akasa. Abadwafo akasa. Kwame, so tie me ye pa nwumire ya. Utie me. Utie me na nwumire ya. Asase no a. Oni oba no na ase so mko Christia besi da no. Ida so bepaja adai. Utie me ye. Asase no oni akosu dia. Mistakenly and waba si diocese. Anya saade a ye cha saada ni nyina afra we. Tia. If so wa asase a na atimi si dan. Sumpa TV Emma Aketriapa.